baby akwa biomba attention TV so mestre ni diemu send any day di count ya be attention TV a mestre say wo be subscribe wa ba your channel no so na wo hwe wie so ni diema oja comment kakama yeso ya ken kama no a share ama nipa miense bi no mo so ehu ne ekoso e wo Ghana ha eye Reverend Obofour no so di kotodwe eja na so dem jan water kesie nim epa Ghana fo ne se be busuafo mo de hye kronkron pa ewu a ya etesa no wono so de kotodwe abegu fom pacho yenya ye nimato ye ntemato eye Bishop Salifu Amoako ne ba 16 years okotu kai kokun anase kwaje nkrofo bi enkwa frem nsem no Reverend Obofour says sabre ye brand new kwase sofo anase wo yetimamuni a obedane wachi ama papa because asem we etumi tu obia especially sofo no yemfa mpaibo enter papa chinemo papa ko police station kokot nyina ono Reverend Obofour no wo dimutintima no odin ya iwo na kola na ewu na ya na wohwe mu pa okwa abrocha san kola mienu na ahwe omo nkwa no wo mo na ye Reverend Obofour ma ene go school e wa abrocha na nti ne ma no kwa tu omo ne omo hu omo classmate bi na se ya Reverend Obofour so di kotodwe esrebusuafo nyina se ni aba na edin de na so omo so patch no omo ye dan a asem ne de esie mi enti Reverend Emra Osofo pani Archbishop elect Salifu Amoako na watwi mienu na watwi amframa bone afanifie na abra me hu se sofo pani enisuo ba na wabubuo na waya mre ewo de asia ye be kan se enipa mienu bi ewo mu a ne yaw kwan so o ma ye nyametia me said your papa ni su na me pejama ne hwesoro sa na mabusa se ai ewade akoye obi na mahwe bi hu no e be gina me nche ha se ya na kamasu na onyame wono na ma won so nhwe wie o ka kira me se men kansam emfa Osofo Salifu Amoako a eye bone a oye nipa bari nyame dwuma mu nidie ne nokore ene wo fremu ahobrase ene se de owo buo ma nyame nipa bia no eno na mehunaka me this of my birthday me drew us Sofo Obofour me drew sisi a meba ampa oba ntam ja obia na ne ba no esan yakosan no na abesan ne papa na otwi mu emra asuche obia wo wiase nti emra de ne koto aban kokum na koya me hwese na ninna se oba bedru sa agira be no na oluma da inside na modern free court to buy omsande ni wuram na okra sofo me ko inside o pajama ni sa ash etimi tu obia na odi a chopa brabusua no so osre asem na si na omfa nche no enye chese osiga na mra obroso ebia abusua omade yakura fene sa Ghana ha obenye obi okwa fifi kura gum ebi se oye hombrase nipa ya no nyina no bia ya no nuru ho be ye de ya chopa na edi ono no de na chi yesre abusua abufuo bia na ya obehye anyasam keto se wo be lusu epa Sofo Salifu bu pacha ono obu nkotodwe ntimi soma bu kotodwe yesre o my Ghana bia fancha papa no onye nipa bone ni enna se de ye sinimu no oye obi a okura nkyerɛkyerɛ nti aye sign and sign o kasa Sofo nyina anka bi ma no ebre we nya bra wasa Sofo ebi esoritia papa no asema konifie ne ba ne yere nti Christopher nsori nkai no Bible asema mekan enkura ya ye kan se o mo hwere o mo nkwan o mo ne me ba kobna ene ko school nti me se me kan ko ha o se me kan ba me gina ne mienu nyina mo metime kan ya pa chew
enye say ya no ene tene anase ye nim kasa aya chopa unhu papa no mobo na otena Ghana ha wa yenya medwuma wo no koram onka samra no manene ne moma yawo ne Obofour bi ne de asie bia no yɛnhwɛ sɛ yɛbɛpa kyɛw asrɛ na akoma atɔyɛ mu na ebra wo sunu so obi sunu ɔte wɔ na hwɛ na wo sɛ wayɛ mmerɛ ampa papa no na sane ene wafam pa sɛ seda na wo hwɛ sɛ hwirehwira abɔ no ne mfie dodo a ɔde ayi nyamedwuma wɔ no kuram me hwɛ ne one statement bi ananse bibi yɛsrɛ ɛde Nyankopɔn pa abusua no kyɛ ɛne ɔman Ghana nyinaa na me hu sɛ ne comment ne ba ya video no beto abonten no Ghana 40 asia sɛ sei na ne yɛhwɛ dodoɔ na ka sɛ sɔfo wayɛ ateɛ saa na ɔteɛ nti abusua ɛde Nyankopɔn de pɔ makyɛw monya akomatɔ na de yɛ mo ya no ebia ne sɛ meka sɛ me ba kɔbena ɛne nkora na kosku ɔmo senior no the same thing na me soso adeɛ atomani nti yɛ nyinaa yɛ ma yɛ ho yaakɔ na menem sɛ Awurade ɔbɛhyɛ mo dene na wakyekye mo wura nti abusua mo hwere mo ade kɛseɛ saa no Onyankopɔn hwɛ mo so ɔmo mo ho ban na ɔma awerɛkyekyerɛ bɔfoɔ ɛmɛtena fie hɔ esrɛ mpaebɔ mo pagya mo nsa nkɔ so esrɛ mpaebɔ ɛso de ma ɔsɔfo panin Salifu Amoako Onyame hyɛ ne den ɔne na busua ne ne yere ɛne ne ba no na ɔmmɔ ne kra ho ban ma yɛn wo Yesu Kristo di mu nti amen ɛda ɔma yɛn ase wo Yesu di mu amen kachi obi sɛ ɛka nantini a de aka menka nye obiara na otimi gyina asɛm de nten ti a monka papa wo mpa bo wate ɔyɛ sɔfo pani ɔbagyaa me oduru sɛke olion ɛdɔm yɛ nyame de na yɛ no ɛde yɛrɛ bia meka sɛ enipa otutu na ya ɛyɛ na wɔnim asɛm a ɛne yɛ nyinaa yɛde vim paa na abɛgyina ha yɛde preach no ti ɛyɛ monka yɛ asɔfo wate asɔfo mo mo bɔkyɛ opia ɛyɛ monka yɛ mo asɔfo mpa wate ɛmfa ne sɛ wo gyina hɔ kasa nti bibia yɛ okay asɔfo problem time o de hwɛ wo no na ne fie so sɛn time asɔfo de gyina ha no na bia ne bakora ontimi nkɔhwɛ no time o no de yɛ wo die ye no the police ni timi gya na da gye de kɔhwɛ criminal na ɔno so bakora ensuro cells public officers ɛyɛ na yɛhia mpaebɔ tia mosomfo yɛ nkɔ Awurade anim sɛ Awurade wiase da bia no ɔsafo no onsa no tia hwan na yɛ na ka me mpaebɔ ehia me pa mfa na goro obiara ni wa wakɔ ne kɔn awie amen pe ya nsa kɔ soro sɛ ɔman Ghana ɛsan firi wɔ man yi mu ɛsan ahodoɔ a abɛsɛnsɛn wɔ man yi mu no wo Yesu din mu Yesu din mu yɛtie Reverend Obofour abusuafoɔ bɛsom akra